Yema yetiefo akwaba na afei kasebono yemfa emu enchiremu ensom ye netiefo enyina na koso afo adwenkyere no ebra yen e wo Facebook no eso eye DLFM 106.9 yekita videos and pictures of Inogan wo hwenhwe ana wi wani nso a enyin nti adwenkyere wo de ba ye beso makenkan e de ama edom ene mpempem yenhye kasebono ase yenhye kasebono ase Ghana fo beka ye a encha ye kura ana mampani Akufo-Addo eye wo be maboada commander in chief of the Ghana Armed Forces wodi betu Ghana wotirem se bise etuo empaniti enyachiginafo a ana eto enu nti no ye bo wo pani ane din ade COP Christian tete Yohonu ne din se wonkwonkwo adwuma se deputy IGP in charge of operations na wobra appointment no ebaye no mampani Akufo-Addo ade nchirechiremu ebaye ni nchirechiremu wode baye nyina no ene se wotwa benkum twanifa na wani police management board no ana esinkunya ema wo mogitum se ampa Dr. Christian tete Yohonu wo yobi a wabene papa wasom wo Ghana police service no mu a wo be se mfinsi aduasa ensu ehunu 30 years experience ya se ebase ye nto banye ban na ye mo ban ho ban de na kire se opani no wabene mu ye papa enu ti se de mpanifo de to dwa kirem se kraman aye bi da wo ho no mu anyame be kire ye mfa ne nkwa hayo nti mampani Akufo-Addo eka se police management board no age atum se ampa COP Christian tete Yohonu ye boni din se deputy IGP na obehwe operations so a ene ne ye boni din na wobra appointment ne baaye no edi be se bosome kakra na wapani bia wono wo kira de e wosuapon mu wo ye lecturer ne din edi Emmanuel Felix Amante wode to da akirem se saa eye appointment na mampani Akufo-Addo any police management board na ye no se bie bru se bie nyado ase mu hatu se nkwada socks every se wo bie Ghana mra no mu a saa appointment no eni ho ana hwe Ghana Police Council wo mo se wo de adwuma no so a saa appointment no eni nyina so enu nti wopani Emmanuel Felix Amante eden nsam no ekopie mu wo court senka court emo saa asem no ntungu na wo mo saa appointment no enso entungu na ene ana Accra High Court ekwa asetena na court tena se obi eye petition no emo no ana wo ko na chi sasa mo agyan a wo betu free kick ana wabo ensam na to atwene ba bi kura wono mo ekiremu a wo hwe ensam a wopani ane din adi Emmanuel Felix Amante ede beto court no anim no a se beburu se benyado emu hatu se ti wuro enu ntire wo ma gba to go ba bi kura ekirem se ensam a wopani no ede ba ye no enigina so e wo Ghana emra no emu na ne wo bra court no etena se ye no piemu a wodi atemu no etudwa eye Justice Richard Apietu ana wo kiremu se wo hwe anamo no a Ghana mampani na dankwa Akufo-Addo etu ye no ana afen so no eye Ghana Police Management Board no etu ye no a eye wo mo nkasa to me de obone kan say administrative powers no eno na wo mo exercise enti enfomso biara ni ho no mo say wo mo betimi abo obi de say o mra meya adwuma say deputy IGP in charge of operations eno nti eno wo bra court no etena se no court no ekere say eye application no a wo pani ane din Ede Felix eye Emmanuel Amante a wo no wo ye kire say lecturer ede beto court no anim no court no ekere say emu hatu say body atoto ama na bene eno nti emu nsem a ya boto aguo eno no ya toa kasebo no so na yamomodin free kabopune matemo na yemfa yene emfa nkyeremu wa Asante Achim North abeto mpesi waso opanipo ne yemase bedwane ede ma de hye no Andy Apia Kubi wakase kyeremu se nansen beto odwase ne mase bedwuma cha mahene right honorable Kingsford Sumana Aban Baben ebo modern hye se mase bedwa form akoma nan bi ekwan hodo e fa so mbepie mase bedwamu no wane mutu franka ede ma manyoku yo mra so mbepie mase bedwamu ne de wane mo atena se ahunu se dabi wane mo ko primary ma ko di nkugo nti won sa ba bie mu dia wane mo nya kwanya enkogina mu amanyoku bi alaka chinti no omo kwa kopre mase bedwa kwanya se kwantin kronti o kire mu se o manga na mamra na mase bedwam standing orders no e ma ho kwan sa nti odana wo mu nyina kwanya no butu ye sa nsem no e na amekese no aje ntra ha mase bedwam dia nya sem kuma ho ansem ekonkon honom na sa nsem we mu na Andy Apia Kubi aka se kirim se wo hwa na montu a NDC na afin so MPP mase bedwafo no wonum de na de o mase bedwam na kirim se wonum na ho nkokwa ye kran e kirim se asese bia bofra ye tini motuom aje ne body dwa afri ne nsem tesa no mo tuo no akoye agro nkwa na mudi ne mase bedwam ti watena se aka se kirim se tabi sa nsem na koso sabe enya de so ani ye kran wakasa kirim se adenti na mase bedwafo mudwuma de amudie no in fact anyunyuma ekuta mo nya nyam ketwa o manga na mo na mo hyamra edi mo man adenti na mbetena se na se bibia si
na mentemu wase aba adente mo mfa mra konsoma mra no enya na dwuma na MPP ma se bedwafo ka de mope na NDC ma se bedwafo so ye de mope na agronkuto na ekoso o chemse sa na moto na ekoso nya de betimi abonte be ya wonom entwa mo ho kran fanfiri ho kran wakasa kyerem se sa ho ye ndede ya hodo a ekoso manga na ma se amikese no ye hu se ye ko benkum anase ye ko nimfa no o chemse sa bi mfa so obi ani so na ye bisa ne se no na bo de enti na wo kasa ona o chemse de enti aga na fo bo moden edon kokro meti kwato aba edon ma se bedwafo ne se wonom ko ma se bedwam enko hyamra emfa mo mansini ene ompotem ene me yahodo a wonom to abade ma wonom nti se be manga na kyekere ne mpuntu ebetimi akonanim nti ade eba ne se ne ndenti bibiasi na mentimi ho aso asore a emra na momoda no a mo hyamra no wontimi ntena so mamra no ye na adwuma de se ndo wakasa kyerem se sa na motu akoso ne de ade ba ka betimi aboa ne se MPP ma se bedwafo na VNDC ma se bedwafo no wonom ntena se na mo no maso dwebom na mo wade hu ne se omanga na daate ne nyina ya prenti sakoba se omu nyina de ntokwa besia ni de omanga na ma se bedwane bedu baabi no ebe ne ya putu a sabi mfa so obiara maso nti sa na motu ekoso no eyenkola gronti sabi ebe ya montwa mo ho efefere ho andi apia ko beje mre ene sansofo din komo emu enchire munie get involved in these, excuse me, for better, want to better way, childish antics. It doesn't inspire me at all. So what is important is that we are all in an enterprise called Country Ghana, and therefore all our attitude, our behavior, performance must be situated in what is good for Ghana. For me, why we get into this confusion for us to expect institutions like Peace Council, Council of State to invite us into discussions, and so if the two of us we can solve our problems. Indeed, we need to grow a class of statesmen more than a class of partisan politicians, and let the politicians also be warned that as much as we attack each other unnecessarily, we open ourselves to attacks from the public. Ani awoti ye masibe dwane oni gina mu ade ma ade sha wono wasante achimnof abeto empesi waso ne din ade ande apia kubi ne nsem ne mu nkyiremu ene yede asumwe yento anwumre no nsia kase ebo no eso yeda so wagiremu ewo amanyosemu a ye kasai akatu na bro na wo men ye kwakodi lan so tententen akwakoto aba ede yi wo mampani ana afenso emra sebedwafo na ebrese no so a aya na politics no ene campaign no ano ayede yi papa na enam so ema NDC emra sebedwani a wote abanwa so ema wo manfo ne adehia wonom ewo Tamale South ewo Etefido Mantemu eye Yewura Haruna Idrusu ebra bi atwa mu na wo ye minority leader wo de atodwa akire mu ese eye electoral commission dwumadi a wo die se wo print eye ballot papers no animu ya no ballot papers ya electoral commission se wo print ni nyina no wonom emfa serial numbers no ematudwa se de be ya political parties no ebetimi atresi na wachine be no NDC for no entimi emphase bi kwantempon ena ne NDC for no eyen kwantanan eso Yewura Haruna Idrusu wo de atodwa akirem ese abato we no enya asam ketewa etise so holi ene abebe agro wutu a metentene enu ntire wosre pa ase sene ebe a eye transparency emframa betimi afamu na wachine be no obi abete ne ho ase na wojambom twobo ebiada enkobente no animu ya no eye ballot papers na ya print ni nyina no electoral commission emphasize serial numbers no emeto montre so na amanyokuo ahodo ni nyina no wobi antimi eni akire se na be ya wachine be no wobi ntimi mfa bibi enkofa nkwantanan na wachine be no wobi ntimi nkase mantimi ho ase anase koto ene ne benten wode sansem we nyina tudwa wabra na Yewura Kanema mpani John Dramani Mahama wode ne nto agbakwa akopie mu ewo Tamale South ewo Etefido Mantemu na esimpie ni apaso no ana wo kirem ese elections we no ekita bakwasam efrise Ghana ni ba bia ni abrese wo betu aban we efrisu frise ekwan ya mfinhia nwotwe nie mampani Akufo Addo ene Dr. Alhaji Mahmoud Baumia wo mo de Ghana fo afaso no esene Enquires so ana wo matwe afa enu ntino enema hodo bi a ebetimi ama Ghana ni bekasa a yehu yanka ye ni sedie ebi ene se electoral commission no animu ya no wo mo demand se won fa eye serial numbers ni nyina emeto abonten se de be ya Ghana fo nyina be hunu se eye ballot paper we ni serial number ni enu nti se wasante mantemu a
eni kwanse ekokodi mfimfim mantamu anase ba bia ense emfata yewura Haruna Idrusu obra wakasa no emunsem ne election is about transparency. What we ask of you is that we need the serial numbers of every ballot paper printed for each region, for each district, and for each constituency. This is all we are demanding in the name of transparency. Our printed ballot papers is not enough. We want to know the quantity, the serial numbers. So know the region. We want to know where our serial number starts and where it will end, so that we can follow it to Ashanti and follow it to Eastern region. If we find a ballot paper man for Northern region in any region, we expose your fraud and your intention for irregularity in the elections. Enti ebusuanfo ne ayeti hei eye emrahye bedwani a wote abanwa so de ma NDC chiniye kese amanyuko no e Tamale South ebire bi atwa no na woye minority leader Yewura Haruna Idrusu anekasa yei na enu achi no anaka ne mampani John Dramani Mahama a wono so wo himu franka aperetu me se mampani e de ama NDC amanyuko no enso eho tira kasamu na wogina simpie ni apaso ano wakasa no wono so nsem odi to dwa enie. The destiny of this country rests on the vote that we make. And elections are about choices. If you make the wrong choice, you will suffer for it. If you make the right choice, you will enjoy success. In 2016, we made the wrong choice. In 2020, we repeated the wrong choice. In 2024, we cannot afford to make that same mistake again. But we're looking for people who will manage our country and make things better for Muslims and Christians and everybody who is a Ghanaian. Eni ayeti yei eye franka Ocran Nhyiraba NDC chiniye kese amanyuko no kane mampani John Dramani Mahama nene ana wode to dwai e Tamale South abato mpesua so etefedo mantamu ya to aka sebon so na egusu ejiremu e abato nsensemu na so hwe manga na abato so electoral commission no ade nsema babonten aka se echirem se ye kese no amanyuko bi nom ene Ghana enwuma ko bi kekeka se ne e ballot e printing no dwumadi ekoso no wanum efe kuntuna se aprenti bi ede akwacha amanyuko bi so omonye no mfa musantindi ntem so se be betimi aboa na 2024 abato we no se amanyuko no etimi edi nkonem no prendi se wona to dwanrada e ma no mo power eye national peace eye campaign eye dwumadi ano no na yekosi ada obubu obosom na dato so miensa mfimpim yena dunu nan mu ena Samuel Tete oye deputy chairman of operations edema electoral commission no ode nsema to Ghana fo nyina num se yemomode yan yankan yakoma emfanto yeyam efrisa fi wo ya bato ho hyehye ne de obibi agya na so kama pam o kyerem se mu beda ho fama Ghana ni biara de nani ko to ya wisi de ahunu bi avis nkuntabu ahodo a efa eye ballot papers no ho nyina da no nso bibia beto di Ghana de hyehye nyina da e de wo mani so atumi ahu binti yankan yakoma kra emfanto yeyam pam Mr. Samuel Tete asan ka se kyerem se eye na mo print eye papers na edu baabi na bi horoma na aboro so o kyerem se de beka kyerem nso omba moden ase ne nyina da e wo mra amanyoko ni nyina da wonoma na mesifo e ho no mu bi omdo mani krotu ya wisie ebetumi ahunu binti wonoma moden entrance entwa fufuo enfa anko fa amanyoko bi kwa ho mfa nhyɛ nanum da o kyerem se bi nsi ne senti kuntabu ahodo a efa o ma Ghana eye tese ballot papers no printing ne hu nyina no bibia beda ho fan maka na Ghana nyina da e de yani ya hu binti waka se kyerem se nya abotre bɔkɔ ne nsensema ahodo na na montene so a amanyoko bi nom ne nyuma kwa ahodo bi keke ka so electoral commission ne de yenim wonom wo ma ye bida emini be atwam sei a mo print na ma cheche de amanyoko bi ye be beto abani be wie pe na nkunum de yakɔ de amanyoko bi o kyerem se nsensema ahodo na na montene so ne Ghana fo o se we mu hetu de se be agente huro nti ye montungu baabi o kyerem se eya adwumako ne hu fi bi na amanyoko bi pese omugu ne nti sansensem no kura nim Ghana fo ye te a me ha ye kura free se we nim nyina no omugu so emu omabamu de omekwa so abuadwuma ne se be betimi aboa na 2024 abato we bibia tumi ada fan na man Ghana asomdwa ye wo no yatimi akra so Samuel Tete ejemra ne sentre for twetwe nkomo emu enkyeremu nie. This is the total number going to this particular region. This is the total number going to this particular constituency. So if you hear anyone saying anywhere that the Electoral Commission has printed more than the necessary ballots, that's a complete lie. Because the parties are aware, they know the ballot statistics for each region, for each constituency. And in this year's election, what the Commission said is that we are giving each constituency an
an increase of 2%, and that's exactly what we are printing. So if you hear anywhere people say, oh, the EC has printed excess of 3,000, 2,000 here, it's not true. And the parties are here, and the parties agents themselves can testify that indeed the numbers the EC has given to the party, that's what we are printing. That's what the printing houses are printing, and that's what EC officials are also checking, and the parties are also checking. And as I indicated, when we finish all the ballots for each constituency together, as far as each region is also concerned, will be banked, and the parties are going to have their seals on the backs. The EC is also going to have its seals on the back. So everything is very, very transparent. Thank you very, very much for your attention. Deputy Chairman of Operations, Edma Soresho Magana, Yabato Eswa Meche Electoral Commission, no, Neden Ede, Samuel Tete, Nena Ote, say, or the Kokobo, the Mamma you couldn't another say free Neko, and some do I know Crombeka, a regulatory commission and Masiano, one man show Moho, and Fenfremo, and Muchemu, and a day Asumwe. Yentua and your men will see Sebono Eso. Na utu mrikapa na sa obetwi break se tro sabwa papon se bi ewo en Facebook no so a na wo bro fo na to ase ya beje bre adwedwura dem se keji madam awo bi akwada zip na fei ya de wo so adwenkyere no atodwa efri se kasebo we de yenko yentimi mpre yenko ayeti ewo woko anim eba ne sa no a ye beja yen ewa mayefo so na Ebenezer Asante wo de aba etem papa Kofi Parliament so de aba ana D Black GH so message ewa ha wo de eba ye be kenkan ne nyina ebra esemu ye da so agina mu ewa manyosemu a na ye body ewura mu ewa NPP amanyuko no emu na Frank Ekurani eye Dr. Alhaji Mahmoud Baumia ye ka say wada so a ete so semampani abedi akire na wada atodwa akire mu ese nyame ya adomu a aka 34 days na Ghana ekoto aba mokoduro ballot papers no animu a monto aba mfentia NDC efrise kane mampani John Dramani Mahama ye kan digitalization no a wonti ase wotiom se baby o my Ghana anywhere se nyina duro no eye digitalization ana obi ade bobra enso no se bieburu se benyado woka digitalization ho asem ewo Ghana hanomu a na akwete se wabo yewura Mahama ne kyem so wonti ase kura nti ni pasa no so no se wodo o man ne hye ne sai enye yie efri se sikasem ntotoye no anhwe ana wanti ase yewura Baumia ede sanse bu enyina todwa enra wobra na wahia Ghana fo mabunu na wono wo edi nkomo afa na dwempo a wowo ede ma Ghana mabunu se nyame yi adom na se Ghana fo de kokromoti ne fam no a de wobeye ede aboa Ghana fo mabunu no eho ana yewura Baumia ede kwotodwa na wochirim se sei ewiase nyina no eye digitalization enu ntino wo hunu se yewura Mahama no wonti ase ntisa na tie de a nyame yi adom a Ghana fo e mwasomoa monto aba emfentia no emu nsem ne o. I have proven to be a problem solver and a promise keeper. I challenge anyone to mention just one policy my opponent championed or initiated or implemented as vice president. Just one. I have never been president of Ghana before. I am presenting myself to you for the first time to ask for your precious vote to serve you as your president and to continue the development agenda of the MPP. And in all humility, I would like you to give me the opportunity to become one of the most impactful presidents in Ghana's history. In me, you will have a brand new tier robber president, not a second-hand failed president. Enti ebusuan wachia mi a wonni masem ka anwo so wahene wo mka na wote ntina na wasumwa enti yewra Dr. Mahmoud Baumia na wo kyerese mampani no wosre mu ada woni bi da the first time nie moma ni bi akwese pilolo Kwadwo se ni pilolo oh ye dia ya mofrase no enen kumpunka etisa kane na ya na ehyente adwa na nka ebedibi so hu edo obati ni pilolo bambala manam sami kai se bi atwam no obati ye hweye nim ye hweye chi pilolo bambala enti Dr. Mahmoud Baumia kyerɛ sɛ woni bi da enti wono wo ye tia roba Kwadwo okon wo ye tia roba se obinyom wo ye tia roba me de mpa de obi ayuso sa ya Jackson enti wo so wo ye tia roba enti tia roba president ehu enti ebusua na enu achi no ana Dr. Mahmoud Baumia ede atudwa na wo chirem se agenda 111 no hospital na wo mosisie no
Hey Ghana for mebunu monka komanto yam 70,000 nurses and you from Jumem and no someone 7 years. The agenda 111 so Ghana, you see 111 hospitals. Ghana, you know, you be next year. You better nurses, any health personnel, 70,000 nurses they be recruited into the Ghana Health Service. Rano Nancy Anchibia Yadi drip program so by district road improvement program. Kubesha said district BI Yama every district grader, roller, excavator, backhoe, tipper truck, say Yamfa CSC acquired in every district. ABC da Wagana ha we Yabaye na Edim Faso every in Anyway, Ghana Mampeni Abedi Dr. Alhaji Mahmoud Baumia. What the Sansem way to Jawabra no Washia Ghana for Mebuna. Now one no one aiding command watch or tia rubber. Kodo ya ntia no cry. We encan so cry. A yamona chow. Tia rubber. San of peso. You. Tia rubber. So where the bear tia rubber Mampeni? Tia rubber. Okay. And so tia rubber. Kodo tia rubber. Sanity. Na say tia rubber. Kodo presi. Hallelujah. Akonta wa hama akonta nso kakakra. DLFM 106.9. Kodo enko. Oko ye free tia rubber nsensem na ni echire mu. Oso for penny on ye kwafale bai. Edema Third Light Chapel International. Eno no ewo edwira eno no wo sechire dumase. Mensenim eno no wa Sante region na Apostle Solomon yaw oben afali wakase de adesre de ato omanga nansonso ne nyinanim titru ne ansoro no aka nifu anim se afu ye omanga na bato afinti wone munyanse omukogina so da mu a na onom kasa pe ekwan do mafa so omanya sika akoda ka mu ne hu hia wonom osofu kirem se ne so omanga na asomdwe ye wono se koto esen mu asofo anyifo na abegina akopiriti akwaje collection de agubotom ema wanya ka dem o kirem se ade abako ebetumi abo nyina ne se akaba ebosom ba ko pe na omaga na nyina ekosi ne makoto aba yankopo ya adoma opani ma bosom de toso nsonti asofo mo moden so mo kasa kire mo asoro ma na o ma ne so me kasa e de afa asomdwe ho wakasa e kirem so omaga na yetim sese no ade hye wo ma mu did agise o ha mu gitem ba de okron so ma nkonkre mo suma na mo ko akristofo sum yi bi kitu abu pe ene wana nanama tene kwamwafo ntan ya wo de ejo mo ya medamu safo o kirem se dodo na kwa asore ene nkremosum ne nti se kobase enya akwanya na asafo no mpanimfo etu omofo ekasa kire onom e de asomdwe nsem bia o mu pe betimi abofo ma fi abato no etimi ayasomdwe mu papan wakasa kire mi sade ba kwa ba ya ne so my Ghana ye kwa koto aba keke akopo obi se o meda o manya no emeye kandini ma o man puntuntu memra nanso abato ye koto apa adwumare mu papa ema na busuafo be di amen ma o mafura dontwe o mayi mu no na kobrane yakofa ponti ma de kita ne nsem obi akofa pinkas ekita ne nsem obi akofa tuo ne nkrante sabe amanfo ayekọ okon akwato ahye oman bi so o kirem se no ne se na men se betena oman Ghana mu na abato kekenti kobane betutuo ekuni yonko osafo kirem se wei etumi mu oman Ghana cheche ne kankonti ebe ya yentwe yehu fanfire ho wakasa kirem se Ghana fo beka ya mama bi atwa yehu ahia no na wana mo so na asomdwe ho asase de oman Ghana asomdwe ye wei yehunin na so wana mabaso on hye ye bi anko yenti na nimpa bi anza da hu faso de wasomdwe hu ntie ne amama obere na bra se sia na asomdwe mo pe no wono nsa entimi nka bi onti wakasa kirem se oman se ya tena se ne ye bo no pe na sojafo beje oman Ghana boso a ye ba nu ye ho papa osefo chime se ye ba bere papa pe visa ne asofo nam kwan be obenya bieda na odin speaker si na o kanya miasem ne ye bo afode egum sa na fura dontwam o kirem se oman nya bo se tew ahifo na osofo wodu speaker ye besi akwaje collectioning ne send mamade na afu ye aya abato afinti basumdwe ho dewro na man ye ho to ye pe obi aho betima to no wakasa chem titu ni mebunu no nso a wama ho kwan ma amanyoko amanyofo ahodo yusu wono no nso o chese wonto am mfamfiri ofisa amanyoni no to abade ma no pe no obi a onka obi o se betima bo no man Ghana asumdwe ye pe no yatimi akra so emra je mre
ɛno nso ntɔfo didi nkɔmmɔ no ɛmu nkyerɛ mu nie asɔre ɛwɔ kyɛfa kɛseɛ ɛwɔ Ghana and all over the world yabatoɔ mu sɛ abatoɔ mmeredu na asɔre ka ɔma no to ma Satan bɛyi yusi nipa ɛde ayɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ na mo sɛ asɔre pagya mpayɛ asɔre de afotuo ma yɛakannifoɔ yi asɔre de afotuo ma temmanifoɔ ama temmanifoɔ aso te de asɔre ka ahwɛ yie ba na sɛ ahwɛ yie ba asomdwe ɛna ɛdi hɔ nti asɔre yɛyɛ ka nyina no sɛ yɛkɔ akɔto aba akyɛ mmoro so a December 7th na Ghana man ɛgyina abato kwan so yɛtu fo ɛhyɛ nkuran ɛmmɔ kɔkɔ sɛ obi biara sɛbe wowɔ party a wodɔm na ɛwɔ sɛ wodɔm party nso so na yɛmfa yɛ party ɛnsɛe Ghana ɛsɛ sɛ Ghana so sɛ na ɛwɔ party no ne kwakura mu no ɛna ɔsɔfo san kyerɛ mu sɛ Ghana fo wedi afutuo kɛseɛ pa na mede ma men ɛna ɔsɔfo ma ne nkɔ ɛna wɔkyerɛ mu sɛ afo yɛ abato afinti Ghana ni adeɛ bi a woyɛ no ma wani kotu awisie no ɛso na hɔ yɛ pa ma keka bi a ma wani so sɛ bɛyɛ a sabi nkodi nsɛm hu no wasa kyerɛ mu sɛ sɛ wɔfa nyɔnko sɛ wɔmɔde na tena se na fa nyɔnko pa every sɛ Bible kura ka sɛ nyɔnko bɔ ne wɔ sɛ bra panti wɔnhwɛ ne na akɔfa nyɔnko bi na wadada ma de mmara kɔhyɛ nsɛm akotu anamo bi a akɔkɔfa ɔman Ghana ɛkyɛ sɛ ne yɛka minka bɛ mɛmɔ yɛ wei no akɔtu ɛsɛn mu wasa ka sɛ akyerɛ mu sɛ yɛtɛkra ma na yɛ wugyanti ensɛm yɛ bɛka no yɛnka asomdua sɛ sɛ bɛbɛtimi aboa na afu yɛ abatoɔ no ɛmfa obiara nkɔ wiem ɛwɔ prison ɛfiri sɛ wobu mmara so a ɛposifoɔ bɛkyɛw ɛde wakɔtu afia sɛ bɛyɛ a ɛkwanya bi anka wowɔ woba bɛsom Ghana mpa no so abɔ kyerɛm sɛ Ghana bɔfoɔ ma wɔde pam yɛ ni na hɔ sɛ bɛbɛtimi aboa na 2024 abatoɔ bɛkɔ na wie na ɔman Ghana ɛda so ɛte asomdwe mu me tu minyanomfoɔ na me tu ɔfo sɛ no kwasɛm die yɛn na ɛhwɛ yɛn Awurade Yesu Kristo ne ba ɛtɔ so mmienu nti ɔda sɛm bi asiesie no ho yie nkenka wo 90 ɛna na Bible ka sɛ the book of Ephesians ɛfisofo ma no sɛ yɛnhwɛ adagye yie ɛsɛ berɛ wɔ me ɛyɛ berɛ bɔne nti adamfoɔ bi a wofa ma w'ani mmra ho so sɛbe nkɔmmɔ bi a wodi ma w'ani mmra ho so yɛwɔ obi ɔde afiase a ne kasa nti ɔde afiase obi a wade agu ne kasa a ɔkɔkaeɛ obi a wade agu adamfoɔ bi ɔkɔfaeɛ yɛyi obi di awo adwumam na danfo de nti yɛtu nipafoɔ a ne yɛbɔ yɛ nyinaa yɛ ho kɔkɔ sɛ ɛyɛ sɔfo Solomon akoma so adeɛ sɛ yɛbɛhwe anamontuo yie yɛahwe adagye yie ne yɛahwe nnafofa yie na mfɛnso sa so bɔne ammerɛ yɛn ɛne a wote ɛkɔfale bae ɛde Manfred Light Chapel International ɛno no wɔ adwira sɛkyerɛdum ase ɛwɔ Ashanti region nim ne den yɛ de Apostle Solomon yaw ɔben afali ne ɛne yɛde asom wei yɛnto akaseɛbɔ no so ana yɛbɔ de awura mu ɛwɔ apɔmuden ɛkwan so na yɛkasɛ sɛ woduru kasoa ɛne ne mpɔtam a ɛnwom baako pɛ ana wɔ motoɔ ɛno ara ne sɛ asɛm bi ahinimi ahame asɛm bi ahame ahinime asɛm yi mehwɛ o kasoa bene mabedi abene asase so Kwadwo praise him hallelujah wohwɛ sɛ deɛ voice ni si kɔ no a Pentecost for mompɛ nnwomtofoɔ o ba fa nansɛn a yɛ mfa kɛkɛ bɛ sound sɛ deɛ sign football players no sa yɛ bɛ sound ya mompoche me aha bɛ poche kura ɛsɛ ma bɛ 1 billion bi kura na ɛnyɛ bad kyerɛ sɛ ahia na sɛ bi a mma me pɔnkɔ a card yɛ mempɛ because me ntimi ntɔ petrol mma me pɔnkɔ so sometimes Mahmoud ba omi so the electric cars ni bi na obɛ charge kɛkɛ ja ompɛ no nso me ntimi ntɔ like day misra wo de mma me pɔnkɔ me bubɔde aha ba gu hɔ ma na wɔrewe am na mkrɔ no yo yate de ehia sɛ metwa nto ho emirika ode mbetu no me ana me so bebiri me ye Awurade metu akase bɔ no so ate metu aso na mekɔ mfimfini mantamu a na yɛkɔ awutu senya east kasoa asɛm na meken na yɛkasa manebɔ ampanifo de firi hɔ ba ɛkyerɛ sɛ ayemtuo yadeɛ cholera yi atimi ayiriti ɛwɔ kasoa ma yɛkasa yi enipa mako enum wɔn mo atoa yanom ɛwɔ nsedo ama emu aduasa 30 nso ayarsabia na sesia na wɔn ɛda ɛwɔ ɛyɛ kasoa polyclinic ana afei nso no mother and child hospital ɛwɔ kasoa na wei ama yɛkasa yi ehubua ɛne yɛfie and panic ana abo ɔmanfoɔ ne adehyɛ wɔn ɛwɔ kasoa papa firi sɛ cholera yadeɛ no nansia na mpanimfoɔ bɔ ho amaneɛ sɛ atwinity ɛwɔ Ghana ha na wɔn susu sɛ efiri aman hodoɔ ni bi so ana ɛbɔdi wura Ghana ha no mu ayɛkasa yi agye akonya adwedwere da mu ɛwɔ kasoa kasoa the Republic of Kasoa ekum nipa mako enum ama emu aduasa nso ba bia wɔn da no akwese Grace ahyere nyom agye sɛ Nyankopɔn ɛbɛm na ensɛm we nyina etodwa na sɛ bi empanese ɛgya akokɔ bedie wɔ nimadekye nanso wotie edi free wɔ nia no ɛyɛ awutu senya east municipal chief executive ɛyɛ miami wɔfaase Anita Love Obo Amisa ana wɔde atodwa na wɔkyerɛm sɛ ya wada etwa mu yin
October bosome no ne da na toso aduasa baako ana nipa miensa saa yade ne eku wonom ade achi efiada awia ana mienu nso kan ho atim kaja ye kasai ama ewuo no akwakoduru enipa maako enum na MCE ekasa no wetirem se ade baako ebetimi aboa ama saa cholera ade no eto atimi atwa ne se ahonidie sanitation no ebekọ nkane ewo kaso afiri se enipa sa wotu na se wudi uhuni a yade biada entiment na wompotamo ya ma media to da akirem se kaso afo nso moma moni eda ho papa afiri se efi no ye too much kaso afo no kire se wuduro monte so aye dirty aye dirty aye filthy aye sad aye bad kura dodo ewo kaso enu nti omohwe na ahonidie no nso entimi nko enkanem na ensemu anyina eto afom no se bi empanisi ahenie eto ewo mpani animu a enyera nti wapanimpa wono ana apomden wa Ghana ha wada no mekyere director general Emma Ghana Health Service Dr. Patrick Kumabuaje wajebredi to da ekire mu se kaso facilities no ade se cholera ade no unity wo hododo na wo mususu se mensin hodo no a etwa wo ho ahia ne nyina no saa yade ne bi ewo ho ebi awutu Senya West ana afi nsu no Gomua East ene Mpotemo ana yade no efiri ebantu okire mu a sanitation no entimi nkonkanen na yemprapirefin emfiri Mpotemo na yenhye no eba na saade a eba ma yade no eto atimi atwa start here Ada East any Ada West for the August next to try and sounds about you know kai ga south and Kaswan so in your bill the who say ade ba kwa e dia share say ni kwan say obi obinya call dia yi aya hoboa nya ade freeze adofoso bechi bia kan wan aban bia man no ye de ema obia ba Kaswa ha me ba mo so ma set up treatment centers obia obinya bia baba kan hospital around pharmacy shops so be case biano bantem say tema business na cholera no ade bia sanitation so we need sure potable water open defecation ebua emma no so it is spread enti eni ayeti ye Dr. Patrick Kumabuaje wono ana woye director general Emma Ghana Health Service ana wo kire se enipa ayete wo mai mu no se yedi ehuni a saa cholera yade no eto betimetwa nanso ende odasanese empoano ana se bi wotwa no to a emframa fa no to ho nti wo bekona osi mpoano ho na wayeyire setane a yediko fitabe adaya wo so wo yimrekuo ma eba na saa no a wo be yimrekuo ma na afi mrekuo ma no so be ma cholera na enu achi no ana wamanfo ne adehya wonom ewo kaso a echirim se ye adronko ayehu se atimota forest emu nsem ne anopa na mete so omo na so omo de ka no mo na so se korra yare na banki yenso ye bibi emu yie ye hohoro ye nsa ho yie ye didi nso a ye ndi aduane a ehye aye ndi aduane a enyu nkisa na me so mete etemi so me de atumi kirima be de bo me ma ho ban se yesu ye nim se kolela ba elipa no so ba obi esu malehwe adepro a woton etimi minu sekolela ba omo no ebeble omo ni no eha omo etu kata nam no so a ohun na ma woton ta na ma ne basa enti wamanfo ne adehia wonom ewo kasoa ana cholera ade no a ekum nipa enum ama 30 nso eda ya asabia no wo makire mu nsem se de ekoso nde erade wo be en Facebook no so akwadwo mrofu wo mo ya hwehwani mu o yale na on o kai say COVID-19 ba ye no ye de ne picture na kire wa na it say bo fruit and at na quite say sweet bar na eda ho nkuro na akọ no say COVID-19 yade no sa me kai pa ana o hwe cholera yade nso ha beka say sausage enani abrofu mpasa mjira say so me nse na kofitela atwe ne kon afri box ne mo ehwe a me ode to so no na wenim say bia sausage na bia oye ho advert sausage de mo fa ma ye prekon enti sa cholera ade na nie na da hoyi okon sa net uja na wo fe yade na nie we no mo ne 7 sansem hunu no emwani we mo ani nie say ujeja ho na sabe we obi a wontende huni enso to ne ade na mpotem ba bia na waja ona de asi de obehu na mane Kwadwo science for yan anymore enti we ye cholera ade yi enye sausage ayemtu we ade no ne wo hoyi enye sausage na bia nya bia
Mo be kra me agya sausage we dey assemble kra ni. Ye nya we dey yale no mabɔ mmɔden ayɛ illustration de agu kɛkɛde akyerɛ sɛ yɛhwɛ sɛ dia we na ya ɔmo kɔ yɛ nipaduam sɛ wo yɛ science wo say wo yɛ science yɛsua ne nyina bi fra Go vitela. Go visi say. Obebro. Ombre say. 106.9. Bra, obeka beka gu mic no. O say. Mo no amra, me dem me ko Pentecost. Me ntwinka. Koka. Kofi at say. Ya we do ko na. O say ya de na sade. Na o ko Pentecost na ntimi. Da we na sa Pentecost. E matro me de no anwumre. Ya no ya nke ya suspense ba won say. Suspense na no ye fin a. Ba ya no de na ano no te say atwake. Wo bebro. DLFM 106.9. Kofi. Say wo be biology caster. Edru biology oba be kan. Na me abodi anga say. So Kofi kan de obetime ani fie ha o. Wan kai ana. Sa. O kan say. So be gynecologist we say den. Sa. Enzo kunonim. Da chi unya na be. Da. Enti wo say ya de na sade. Sperms na sade. Sperms. Sa. Enu ya de. Wo de ko twi mo de. Unze wo hwe no to na. Sade. Sperms. Wo ni twi ya de. Sade de no ne ye men kama wa na obetua. What's the idea? Pie. Wey. Akrabato be ka say wey nyina. Wey. Ko vitera o ye nya wa chi di ofia no ma. That's for Etiye for de ye kan say wa ma Facebook no so ahu de ye kan. O de bra Facebook no so DLFM 106.9 ani ko tia wisi be hunu bi. Said de ko fitela ye kan sa de tie. Ana said de me kan de Okogyeabour Ocran ne wo mu dia. Okogyeabour say we ni sausage ko fitela nso kan say we su de eye de ono aka me ntumi nka ono ane kan na asem moteye. Confuse asade ai. Ese pie. Unze. Sausage so de. Eye se bini nyina. Chese nyame abode no mo nam tutu. Pie ne ye de ai. Unze. Ade kuro ya na tuna se pie na emu na kasa se sausage na aze DLFM 106.9. wo ze sheto nyame abodi anga so munam tutu ase tuato ase tuato okon megidi sade e betumi abone se tiefo no mehwe bi wo ho eno omo nje na wo mankasa enfo madwenche no mra se de wo huni ene de kofitela e ka ho asemi ene ne se pese me kire mu nya hunu ye kodo wo si asade wo se yade na sade from your observation as again okwa say mra ye course na ye science no na ye pese ye bo modern try na ye keka ne masi ani conductors na ade na electricity na sa pepe na ya na e ho nhyehyɛ ne tie de e ho nhyehyɛ oh na de make nyina wantia me kira wo say science ayesua no school mo no okon woni akokodo a ntimi nkyire twi o o pese wo ya twetwea no sisi me ntwa no nsi bone you see I don't say your tear for the new be on every Facebook. And yeah, na yeah, my one no more the vivid picture. I'm a Matthias. You be share coila ukrumo be. Obe se color ni. Now we say a sausage go fitela and so say dey. Coffee so we say pie. Unze. It's official. DLFM 106.9. No, ko vitela adwenkyere no agye mensem. Go hey, me da me ho aba. Mo ntwa me da me ho aba. The Yale News. Enti yema etiefo akwaba na yankan messages ne kakra. Vida Akatara and was say I am doing the listening live yada sepa. Ana Kofi Parliament was see DLFM news. Ashata baby e was Central Region. Was say wotie ne live e was Aguna Bobikoma in the Central Region. Ana D Black GH and was see wotie news no live. E the free Adenta house and down. And was see today dear the rain beat me papa ebeshew. Was say I am feeling cold. I will bet you Kafra. Na Ebenezer Asante
and was good evening Okon and the wafa for news no air loud and clear New York City and was very soon or best wishing in nationality because of NDC MPP they have nothing better for Ghanaians and on what they are being and my main team for her enti abusuan ma yeni nkomo na yemfa sofa no so ento so ema ye natie for me pacha oba so a wo 20 seconds say wo de be kire wadwen na wonua so atimi ababie ne nyina no ene se ye kasa yi aka 34 days na Ghana ye kwakoto aba na electoral commission so ahyase e print papers no ballot papers no na sane be ya menteme ho ase bia nsori ma na transparency ehunu mo betimi abamunti NDC amanyoko no kire se serial numbers ni nyina no womo enfamana bonten womo publish ema other political parties no so sentimenka na Ghana fo nyina so nsa entimenka free se serial numbers no enya beto bonten wia Ghana fo nyina bete womo ho ase enu nti mususu se serial numbers no electoral commission famana bonten ma Ghana fo nyina ni ho adanse because yetete se wono mo apprint papers ni bi amana broso kra enu nti ndi samanyoko no kire se anhwe ya ebetime ede Ghana sumdwe na te anwea enu nti ne ballot papers na ya print ni nyina no yemfa ehon serial numbers no emeto abonten na Ghana fo ntimi ntresi na enhunumu ntimi mra for my Ghana sumdwe nti yeni nkomo ewo sasa mu ehwen ni yentrekra adwen kakra 0534 050199 0534 050199 and 0593 40 65 65. Good evening. Over Majo. Sakwa Mejo so. Over I want to say. Me hoya na unso e. Me research ya. Mejo yire so. Over. Empenifo say etwitwa mene usrai ya na. Mawie. Me da say good evening. Good evening, Wafa. Me Wafa asibe ni o. Pacha ya FM Vivian ni kasafi dodoa. Vivian maminti on free dodoa. Wafa nya NDC for Ghanaian okwe. Enti no kra se omo emfa serial numbers na meto abonten nya sa. Gachane. Me da se papa ye chia dodoa for. Good evening. Good evening. Me Wafa asibe ni o. Oh, my present my family Abante Yusuf. My minti o Yusuf. Na em say after the obi selfish interest in no person minus security some kra na yen fani nyamba to abonte wa hu. Yes re. Ye wona ma bia yen na so nya hinta se mo fama ye hom facho manwa. Me da se papa good evening. Good evening, Wafa. Me Wafa asibe ni o. Nhyiraba. My minti o me Wafa ase. Wafa za ho ye de. Nyame adom wo de acha me. Yo, Wafa. Yen hwe nyame wate na Ghana for mpelifo mo ne hwe maye Ghana for. Why? Yo. Yen hwe nyame. Meda se papa wo se yen hwe nyankopon 0534 050199 0534 050199 0593 40 65 65. Good evening. Evening. Me want fast be you. From Ali. So, and somehow that to Jana. Yes, the commission say, Amunya dear, Elfa, to Quasam, and a hobby ember mine. Can you end this for Camufianes and request her? I'm more first ceremony, but you know, be in your way. And about Miss Adbaka having say, maybe kept apprentice to Panda, and I didn't know much, and I'm apprentice Panda, and I'm this issue ever. And the only idea I should be over Medasi. Menso Medasi, good evening. Good evening, Wafa. Me Wafa asibe ni o. A champoma dodoa. A champoma, maminti we. Wafa mpacha ho ye de. Nyame adom, wo de ache me na unso e. De nyame ase, ya me ho ye. Ye de nyame ase. Ofa me pacho o. Yes, that is it. So aba na enye le o. Na me pacho wetu me yi manu a. Ya omo yes a siri call na na. Say serial number na de betu dwa no. Me pacho a ya omo ta de tu dwa na. Me sheda enfollow ni sa bet ye be ye ho adwuma na de hu sonso abre Ghana. Why? Me pacho yo ene ke be ye pa. Say ya de omo ye dia omo ye. Ni kwan so omo ya ye bibia na esi show no out mo bia wo say
TNDC for Munya Botrama Kakra. Near Shenyam, Yenina, Shenyam, Senyam is all Mubefa, so move on, so Munya Botra near Medina. No family that's been to us. Men so Meda say good evening. Hello, good evening. Me want fast Benny. Oh, Benji, Sema 57. My mean to you. So far, me that's the main way. So far, don't you know Yama also catching here? Can a penny or shall own to Yaman, you know, or Freddy actually be said, Time or no air, yes, Baba Swabano, or the Tiana be the swab on Tiana. You see, on Tini Yama, one Catholic, Tiano, Abanwari. Meda say good evening. When to me and you so Kafra, Oba Menso met me Afawaha 0534 050199 0593 40 65 65. Yenin Komo se Ghana for good evening. Evening. Me off has been here. But I'm from Joe. Joe, friend. But I'm a friend sprinters. My minty. Oh, we say me the report been amount is here on. So we be fabunya botra me. Em say be I won. Oh, hey now. Yeah, was sprinters Cambodia. Sprinters Cambodia. Yes, 18. Edian SC. Super talk with the one. Tampoma na my light no. Na ijatum. Na issue before na bana ho be share mo ko. Sisi ameno ka se won. Ija demu. Ehia ne ko. Na samba de bi on ba ho bi no be maintenance bi sala mo ja wono me na mo ko more than 1 year ni na send video call de ma WhatsApp live ya ma feti si ya no ma send video 2 ya ma on ba de do ma ya won bi ja no mo ja wono mo ko one day be ku bi bi ano wo be gina ho o sano o mo tinu bi ewu ansa de me trebe bi pa o sha mo ka bi pa sa mo ya trebe bi pa ya trebe o na ya gina ko ko ati Enti me pacho jina so wo se ehwo no ye Sprinters Cambodia. Cambodia. Bia mfa pani bia. Medase. Okay. Adewe isi Sprinters every be say Cambodia. The bia isi for bahaya catch on fie. The last time me on video e de sende bia kan wasem bia ene dem pamocho we pa me serem bebre pa. Me ya de we da sende mo. News almost see a family for my Enti ebusuya video no yensa akampa Kwadwo ohwesania ejane sida transformer no mu a ye besre Electricity Company of Ghana ba bia mo bia no yese mo transformer baako e was Sprinters Cambodia ejadem modie munim ho ECG fo mo ankasa munim ba bia mo dwapade ni sie mo nkwana mo koye ho adwuma ema wonom wantimi anyina so meda se wonso antimi anyina so ene na abusua mentimi mfa afrefo no ebiem momfa encha yen eno nti abusua ba yen Facebook no eso a yen ntimi mfa Facebook video no ensane mo because be ode fire no but ye be ho adwuma na embom no moma yentie commentary na ode to ase ma ye no hwese ni gya na si da no a nya asem kotoa transformer no hwese di gya na si da no a yesre ECG maintenance department no any engineers no momfa mo ni nkire Sprinters Road, Cambodia. Sprinters Road, Cambodia. Yes, some more transformer back we see one more ejademu. Ghana Hanum. I'm saying, be a penny be a Ghana transformer ejademu. Adewe is Sprinters, very busy Cambodia. The BICG for Bahaya catch on fear. The last time me on video at the Sunday. Bia kan wasem bia ene dem pamocho we pa me serem bebre pa me ya de we da sendem bu news a wo masisi e wo fambrem for my amun fi omo twen na ku obi wie dia na wo ba begina ho no masa ko giska di wa ban ho se wo be set transformer na mo transformer fon asa wa be sha de bia jatom enti ye besre we a sad report a free Sprinters Road, Cambodia, Eba. Enunti e besre papa. Me pamucho mo amutie yen e wo sa miamia ho na problem we e wo ho no. Mon frɛ sa number we 0302
611 another 611 0302 611 another 611 monfre sa number we me pram chawa monfre anasa monfre me ankasa miura we madam for pa we monitoring officer ewo ECG headquarters me pa to monfre no mo se Okogyeabour na se frɛ monfre no se pressure no kono so a ombe ye ho adwuma 0535 06 42 273 Mrs. Subium ECG monitoring headquarters frɛ number yi monfrɛ wɔnom na ɔmonye ho adwuma mamo 053 50 64 273 Mrs. Subium 053 506 4273 mufra ebeko eye monitoring room bo mama ne se problem a mo hia e wo ho ne efiri se ejanu a atomo no se wuyi light off wa ede bebra mu ne free ho no mo a ahwe betim sa de ato rentam fofora sa aba Ghana no ye ni gimogasem ho ani ewu asem ho anasa monfra PR William Boateng 0244 26 0252 mpamto monfra na mo na mane said yes ye nie yewra William Boateng se bia wo bia nso wutie ne a na waye ho adwuma amayen ye de besi ewa ha Kofi Taylor de ko Facebook no so akenkan fo nso ye mienu medin e de Okogyeabour Ocran mene takrade Kwadwo krum bema 10 gram a ewi ane ahofe edwame twabe wudi shikonkron Nhyiraba Kwadwo Sammy yada mo nyina se ema mo nyina mo anything a wogyen obodra DJ Hitman is up next what they are woswo ana eba that Ken is back.